Hyia abusuafoɔ, mekyia mo nyinaa wɔ Yesu din mu. Eh, this week, eh, video bi show me notification bɔɔ sɛ ma subscribe wɔ eh, Crime Check. Ah, na mehu video no, in fact, me werɛ ho paa. Akwalaa a ɔwɔ 15 years a yɛfrɛ mi asɛm ato no so sɛ ɔwɔ 18 years and a whole lot of things ɛna ɛkɔ so wɔ prison hɔ. Enti eh, yɛkɔ kɔ react to video no, in fact, ɛyɛ awerɛhosɛm paa, ɛyɛ awerɛhosɛm. Nti nea ɛba bɛhwɛ yɛ video no, na yɛakyɛ yɛ adwene comment section. Mesrɛ mo, sɛ mowɔ biribi a mobɛtumi de aboa saa akwalaa wei anaasɛ foundation a, eh, ɛm sɛ video no yɛhwɛ pɛ, numbers no ba bɛda so. Saa number no wobɛtumi asɛn ne ɛyɛ mo sika afa so ɛwɔ mobile money. Ɛnyɛ me deɛ, na mmom ɛyɛ Crime Check Foundation foɔ deɛ. Nti abusuafoɔ, yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔhwɛ yɛ video no na yɛnkyerɛ yɛ adwene nso ɛwɔ comment section hɔ. Tiefo aba abɛdu Kumasi Central Prison na ɛnɛ yɛbaeɛ a yɛbaa ne nhyerɛm sɛdeɛ da biara yɛba na yɛne yɛn nuanom a wɔwɔ prison yɛne wɔn bɛtwetwe nkɔmmɔ na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn wɔ ɔhaw bi a yɛde ato dwa. Na ɛnɛ aberanteɛ bi si me nkyɛn na mɛka ne sɛ ɔyɛ me ba, ɛfiri sɛ wohwɛ a me ara mesi ha yi mɛtumi awo no. Na wohwɛ n'anim a biribi baako pɛ na ɛba w'adwene mu, ɔyɛ akwadaa ketewa. Na yɛnim sɛ Ghana mmara, akwadaa wonya 18 years a yɛmfa wo mma world prison ɛte sɛ deɛ yɛwɔ Kumasi Central Prison anaasɛ prison biara a ɛwɔ Ghana, na mmom yɛde wo kɔ Senior Correctional Center a ɛhɔ no yɛkɔ kɔtete nkwadaa. Nanso akwadaa yi ɔwɔ Kumasi Central Prison. Ɛdeɛn na ɛde no baa ha? Na adɛn nti na obi a wame ate aseɛ sɛ ɔnyaa mfeɛ 18 na ɔwɔ mfeɛ 15 ɔwɔ Kumasi Central Prison a ɛyɛ world prison? Yɛn nua yi, yɛba yi, ɔse ɔde Adom Frimpong. Mom yɛnkɔ na yɛne no nkɔtwe nkɔmmɔ kakra. Ɛte sɛn? Wo so wadi mfie sɛn? 15. 15? 15 years. 15 years. Na ayɛ dɛn hu sɛ wadi 15 years? Wɔn na ɛka kyerɛ wo sɛ wadi 15 years. Wowɔ birth certificate? Pacho daabi. Na woyɛ dɛn ehu sɛ wowɔ 15 years? Me nana mo baa se na ɔmo ka sɛ ɔmo kaa sɛ mekura 15 kura me ni afei na mekɔ 15. Wo nana sɛ afei na wokɔ 15 mpo. Pacho ayi. Ɛdeɛn na wokɔyɛɛ ɛde wo baa prison? Pacho ɛyɛ stealing case. Stealing case. Pacho ayi. Ɛyɛ dɛn stealing case? Container. Container. Pacho ayi. Woka sɛ stealing case container, ɛdeɛn na ɛkɔɔ so? Wokɔbubu container anaasɛ dɛn na ɛsiiɛ? Pacho etwa otwa ceiling no. Otwa ceiling. Pacho ayi. Hwan na etwa ceiling? Pacho me nua boy no. Wo nua boy, wo nua boy bɛn? Ɔno wadwane. Wadwane. Pacho ayi. Na wo ne wo nua no kɔyɛɛ dɛn wɔ hɔ? Pacho ɔka sɛ mekɔgya no wɔ n'adamfo. Nti yɛkɔɛ no na ɔne n'adamfo no hyɛɛ dan mu a ne bɔɔ bɛyɛ 1 to 2. Na ɔka sɛ saa adeɛ a yɛnyɛ dɛ yɛmmla fie. Nti yɛba no na me menim sɛ sika mahyɛ no hɔ. Na ɔka sɛ saa adeɛ a yɛnkɔ station hɔ na mentwɛn no hɔ. Nti metwɛn no saa na ɔde me kɔgyina store bi nkyɛn. Nti metwɛn no saa na bla bi pie firi ne dɛm. Na ɔka sɛ ha sei deɛ megyina ha yɛ dɛn. Na me sɛ me ne me nua bi na ɛbaeɛ. Ba me nua no wɔ store no ho, me menim deɛ ɔyɛ wɔ hɔ. Nti sɛ ɔno ɔbɔ pin store na ɔkɔhwehwɛ deɛ ɔyɛ wɔ hɔ. Nti ɔyɛ sɛ ɔbɔ pin store no na ɔno huri si yɛ na ɔdi mirika dwaneɛ. Na me ba nso medi mirika dwane na mebaa fie. Nti adeɛ kyeeɛ no na polisifoɔ baa hɔ. Nti wɔn baa hɔ no a wɔmɛkye no no, wɔn ba no yɛ wɔ dan mu. Na wɔn ne ɔne ɔne wɔn yɛ gidigidi na ɔnya akwan yɛ dɛ epie na ɔdwaneɛ. Nti wɔn pie ɔdwaneɛ na wɔn kaa sɛ saa adeɛ a me ne no na ɛda dan mu nti ka ho. Tobo, wo nua no, time a ɔreka sɛ kogya no, mokɔ no, ɔkɔwuraa container bi mu. Pacho dɛ. Ɛhɔ no mepɛ sɛ wokyerɛkyerɛ me mu yie. Wo nua sɛ kogya no baabi, ɛna wo se ɔkaa sɛ gyina baabi na ɔreba. Ɔkaa sɛ gyina baabi ɔreba no, wobisaa no sɛ ɛhe na wokɔ? Pacho ne deɛ mabisa no. Ade nti na woambisa no? Pacho ɔno nso yɛ panyin kyɛn me nti menim deɛ ɔno ɔkɔyɛ. Wo nua no wadi mfie sɛn? 23. 23 years. Okay. Enti ɔkaa sɛ twɛn no no. Wogyinaa abɔnten how many minutes? Mpakyɛw, ɛndeɛ mentumi nkyerɛ yie but megyina abɔnten hɔ kyɛɛ. Wogyina abɔnten kyɛɛ? Mpakyɛw ae. Ɔɔkɔ no, ɛhe na ɔkɔwuraeɛ? Mpakyɛw, ɔɔkɔ no, owura container bi akyi. Nti owura akyi no, na na me nso megyina hɔ. Na me menim deɛ ɔyɛ no container no akyi hɔ. Na adɛn nti na ɔyɛ wo nua? Wo ne no firi maame baako, papa baako? Mpakyɛw, daabi. Na ɔyɛ wo dɛn ankasa? Mpakyɛw, abusua. Ɔyɛ abusua. Adɛn nti na wogu so gyinaa hɔ twɛn no na wankɔ? Mpakyɛw, tam a na ɔkaa sɛ mentwɛn no no deɛ, na me menim deɛ ɔkɔyɛ. But akyire a megyina hɔ kyɛɛ no, na mehu sɛ sei na ɔyɛ. Wohu adɛn, wohu wotee dede bi? Mpakyɛw, ae. Wotee dede bi? Mpakyɛw, ae. Nti wotee dede no, adɛn na woamfiri hɔ ankɔ? Mpakyɛw, na adeɛ, na dantan na papa no ayɛ dɛn abɛbisa me sɛ ɔde megyina hɔ ayɛ dɛn? Na mekaa sɛ, ah, menni me nua no na ɛbaeɛ. Nti ansa na ɔbɛhu, gye sɛ ɔkɔ container no akyi kɔhwɛ sɛ me nua no wɔ hɔ a. Nti time a wokaa saa kyerɛɛ papa no sɛ ɔno nkɔ na ɔno amfa n'ani nkɔhwɛ no, ɛdɛn na esiiɛ? Papa no yɛɛ sɛ ɔɔpene kiosk no, ɛna me nua no yɛ dɛn, na wapue awie, aka kakra na wapue. Nti papa no yɛɛ sɛ ɔduu hɔ a na ɔde ɔhuruiɛ na ɔsiiɛ. Nti ɔhuru siiɛ no, na ɔdi mmirika dwaneeɛ. Nti adeɛ kyeeɛ yɛwɔ hɔ saa a yɛwɔ fie saa nti ɛwɔ hɔ ara na polisifoɔ no baeɛ. Nti wɔbaeɛ no, na wɔwuraa, wɔbɔɔ yɛn pono mu na mada. Na me ne Nana da hɔ. Nti wɔbɔɔ pono no, na menhu nipa korɔ. Nti mebue pono no na wɔwuraa hɔ. Na wɔwura hɔ ara a, wɔne me nua no yɛ gidigidi no, na me nua no yɛ akɔyɛ dɛ, epieeɛ. Nti opieeɛ na wɔte saa deɛ a, me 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 menim ho bi. Me ne no da ha nti saa deɛ a me menim ho bi. Papa no sɛ me ne no baeɛ, nti menim ho bi. Papa no sɛ, papa no ɔkɔ repɔtoo asɛm no sɛ wo ne wo nua no na ɛbaeɛ, ɔbɔɔ wɔn amaneɛ. Ɔbɔ polisfoɔ no amaneɛ. Ɛna ɛyɛ dɛn? Na wɔde me kɔeɛ. Na time a wɔkaa sɛ wonim ho bi no, nkyerɛkyerɛmu bɛn na wode maa polisifoɔ no? Pastor mekyerɛkyerɛ mu sɛ menim ho bi, menim ho hwee nti wɔn boo me hɔ haa. Polisifoɔ no boo wo? Wɔn de dɛn na ɛboo wo? Ɛyi wire na extension wire no bi no na wɔn de boo me haa nti na me nso mehu deɛ mɛyɛ na meka sɛ saa deɛ a me meka ho. Ah, nti woka kyerɛ polisifoɔ no sɛ woka ho? Ɛboro na wɔn boro no nti na wokaa sɛ woka ho? Nti wokaa sɛ woka ho na ɛyɛ dɛn? Pastor mekaa sɛ meka ho na ɔma me na madamfo no ɔde ne nua ne ne boy n'adamfo bi firi Kumasi aba yɛ hɔ no nti na boy no nso ɔno nso onim onim asɛm no ho hwee nti ɔmo bo na me ne ne mmienu nyinaa na ɔmo bo yɛ ama ma ha koraa da mogya wɔ boy n'anim nyinaa yɛ n'anim mogya nyinaa. Asɛm yi si wɔ hefa? Dɔm no ase sɛhwi. Dɔm no ase sɛhwi dɔm no ase. Wo maame ne wo papa, wo so wo ne wo nua no na ɛda, ɔyɛ abusuani, wo maame ne wo papa wɛn? Pacho maame ne papa awu. Wo maame ne wo papa awu. Pacho ayi. Ɔmo wu ɔmo wui akyɛ. Pacho ayi. Eti hwan na ɛhwɛ wo? Pacho me ne me nana me nana na ɛhwɛ. Wo ne wo nana na ɛte dɔm no ase hɔ. Pacho dɔm no ase sɛhwi. Dɔm no ase sɛhwi. Pacho ayi. Na wo nkɔ sukuu? Pacho dabi. Adɛn? Pacho wo maame ne wo maame ne papa wui na me ne obi a ɔbɛboa me na makɔ sukuu. Na wo maame ne wo papa te ase no na wokɔ sukuu? Pacho ayi. Wokɔ duru sɛn? Class six. Class six. Wo maame ne wo papa ɛdɛn na ɛyɛɛ wɔn? Pacho. Me maame ankasa deɛ, me maame, me maame ankasa deɛ, menim deɛ ɛyɛ no, manhu ne funu. Woanhu ne funu? Ah, daabi. Adɛn nti? Woanhu ne funu sɛn? Pakyɛ, me maame, ɔwɔ bunu, ɔwɔ ahemfie. Ɔwɔ na ɔwɔ. Ɛna me papa nso, me ne, na mete me papa nkyɛn. Nti me papa koraa wuiɛ koraa manhu. Ba na mewɔ, me papa wuiɛ na mewɔ me maame nkyɛn. Ne yɛbaa yie. Nti yɛbaa yie no, ɛna me nana kaa sɛ saa deɛ a mentena hɔ. Na mekaa me papa kɔ wuo. Daabi, mente aseɛ. Wo se woanhu wo papa funu, woanhu wo maame funu, saa na woka? Pacho a. Ɛbaa ne sɛn? Pacho sɛ me papa wuiɛ no na yi me me nim me papa wɔ na me wɔ maame wɔ ɔbo no ti yɛte deɛ yɛte ɔmo frɛ ɔmo teɛ sɛ ayi na ka Friday wei a bi a yɛawɔ da na ɔmo sɛ Friday wei a na ɔmo yɛ de ɔmo yɛ ayi no nti na maame so ni sika a yɛde bɛyɛ dɛ ɛbɛba nti nti maame yɛ kɔbɔ ɔbɔsia na ɔno nko akɔ yɛ nti mi de maame nti wo ankɔ bi ɛna wo maame wuiɛ sɛ ɛbaa ne sɛn ɛna wanhu no. Me papa wuiɛ no, na m'abusuafoɔ bɛfaa me de baa yɛ baabi a na yɛte no. Nti na mewɔ me papa ketewa bi wɔ hɔ a na ɔtwi kaa, ɔno na ɛyɛ dɛn, ɔhwɛ me nkakrankakra. Nti ɔno nso, me papa wuiɛ no, ne Easter Monday no, ɔno nso ɔtɔɔ nsuo mu wuiɛ. Wo papa wuiɛ no, ɛna wo wɔfa no a ɔhwɛ wo no, ɔno nso tɔɔ nsuo mu wuiɛ. Nti ɔduu hɔ no, na afei deɛ menni obi a ɔbɛhwɛ no. Nti ayɛ a me ara menim tire yi, nti ayɛ a na me ara meyɛ dɛn, meyi tire de didi kakrakra. Na. Ɛbɛyɛ yie, ɛbɛyɛ yie. Why? Ɛdɛn ɛdɛn na wafa mu? Nti ɛdu baabi a na ɛkɔm ɛkɔm de wo. Ɛdeɛn na ɛdeɛn na wakɔ mu? Ka kyerɛ me. Ɛndeɛ ɛtɔ bi a ɛndeɛ ɛdu ɛndeɛ da biara ɛkɔm taa de me. Ba me a me a na na me fɔɔ so. Nti me ɛkɔm de me saa na. na makɔda. Nti meda hɔ ara na me nana na ɛbɛnya bi a na wabɛfrɛ me sɛ medi. Ɛyɛ, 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 mensu, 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 mensu. Aboterɛ, ɛbɛyɛ yie. Nti hwan na ɛka kyerɛɛ wo sɛ woboro 15? Mfie bɛn na wɔde maa wo? 18. 18 years. Hwan na ɛmaa wo 18 years? Pacho, de ayi no, polisi ni no. Polisi ni no. Adi nti na ɔso wɔde 18 years. Pacho, de ni. Wonim. Ɔso wobu 15. Pacho. Woka kyerɛ me sɛ wo nana ɛbaa ha sei. Na wo nana sɛ wondu 15 afei na wokɔ 14. Pacho. Saa na wo nana kae. Pacho. Nti ebetumi agyina deɛ wo nana kae no so because ɔna ɛyɛ wo maame maame. Yɛbɛtumi agyina deɛ ɔkae so sɛ ampa afei na wokɔ 15 years. Pacho. Na um, yɛkyee wo ɛkɔ police station, wo nana wamma hɔ ammɛkyerɛkyerɛ mu ankyerɛ policefoɔ no sɛ wonyaa ɛyi 15 years, afei na wokɔ 15 years. Ɔbaa hɔ. Ɔka kyerɛ wɔn. Pacho. Ɛkɔɔ court no, ɛdɛn na judge ebisaa wo? Pacho, judge no de wabusa me hwee ba de na ɔkasamafoɔ ne ne kasa. Ɔbusa me sɛ, ɛna ɔbusa me sɛ, judge no bi, ɔkasamafoɔ no bisa me sɛ, mewɔ mfie sɛn? Na me sɛ mewɔ 15. Na ɔte 15, na me sɛ ae, na ɔse Na yɛdɛ na yɛatwerɛ 18 agu mu kuro na mesɛ ndɛ me mentumi nkyerɛ nti sɛ obi sɛ wɔn a wɔde mbaeɛ no na ɔse daabi yɛatwerɛ 18 no nko adeɛ wɔ 18. Hwan na ɛkaa saa? Ɛyɛ ɔkasamafoɔ no. Ɔkasamafoɔ no ɛna ɛkaa saa. Pakyɛ ae. Nti judge no deɛ wanka hwee. Pakyɛ daabi deɛ judge no kaa sɛ yɛmfa me nkɔ two yɛmfa me mmra 2 years no. Yɛmfa mɛtum 2 years. Pakyɛ ae. Judge no kaa saa no ho yɛ wo sɛn? Pakyɛ ne mesui paa mesui ankasa. Mesui saa, wɔn saa de me kɔhyɛɛ, wɔn de kɔhyɛɛ baabi, dwonsɔ ne pɔlɛten pɔlɛten nko ara na na ɛwɔ hɔ, na wɔn de me kɔhyɛɛ hɔ saa. Ah, nti wɔn kɔhyɛɛ hɔ a, sɛ na wɔn di obiara asɛm awie, ansa na wɔn yi me aba, ɛsan de me to sɛɛsi hɔ, ansa na adeɛ kyeeɛ de me baeɛ, adeɛ kyeeɛ de me baeɛ akora na wɔn Tɔkya. nso wɔn nye me. Kora ketewa wei mo tɔkya no. Yɛde wo baa ha yɛse yɛngye wo. Pakyɛ ae. Adɛn nti? Na bere a na na ɔwɔ hɔ no, ɔse Wɔn hwɛ a wosua. Pakyɛw a ɛna ɔse judge na aka sɛ memmra nti na ɔhwɛ book no so ɔhwɛ Ɛna prison mpanifoɔ sɛ judge na ɛse bra nti ɛsɛ sɛ ɔmo gye wo Pakyɛw a ɛna ɛyɛ dɛn? Nti ɔhwɛ book no kɔ ɔgya ɔmo gya ɔgya ɔde ɔka sɛ momfa me nkɔ ɔhwɛ book no so na ɔmo ntwerɛ ayi bi wɔ so na ɔka kyerɛ sɛ ɔmo san mfa me nkɔ judge no hɔ na ɔmo nkɔtwerɛ saa adeɛ no wɔ so Nti na ansa na kyerɛ sɛ ɛno aba. ɔmo adwene yɛ ɔmo sɛ prison mpanifoɔ no adwene yɛ ɔmo sɛ wonyaa 18 years Pakyɛw a. na Ɛna ɛyɛ dɛn? Ɔsɛ o nti ɔmo saa de me kɔe no that day na yɛbaa anɔpa nti ɔmo saa de me kɔe na ɔmo saa kɔ twerɛ ayi no wɔ so na ɔmo de me baa nti ɔmo de me baa na ɔmo kasa saa de a me mmra. Ɛna ɔmo kɔ twerɛ 18 no. Ah ɛna ɔmo kɔ twerɛ menim ɔmo kɔ twerɛ ntwerɛ dwerɛ bi wɔ so 18 deɛ no watwerɛ dada ba ahafoɔ mpanyinfoɔ no kaa sɛ aka adeɛ bi wɔn dwerɛ gyina ntwerɛ nti ɔmo de kɔ na ɔmo saa atwerɛ ansa na waba. Nti ɛna yɛama wo 2 years. Pakyɛ ade. Yɛn atiefoɔ nsɛm no bi wɔ ha a yɛtie a ayɛ a na sɛbesɛbe wonhu deɛ ɛreka akɔsi. Na ne nyinaa ne sɛ, akwadaa yi, sɛdeɛ wame ate aseɛ, ne maame awu, ne papa awu. Ne nana nso ntumi nhwɛ no. Akwadaa ketewa, ɛkɔm de no. Na ɛba ne sei a, yɛ man mu nso no, anka akwadaa a ne maame ne ne papa afiri mu yayaaya. Yɛ social welfare system no, sɛ ɛyɛ papa a, ɛdi mu a, nkwadaa a wɔyɛ nnyanka sei no, aban sɔ wɔn mu. But ɛkɔba no sɛ akwadaa ne maame awu, ne papa wu, ɔno a ne maame wanhu no, ne papa wanhu no, wɔn firi mu. Akwadaa ketewa, ɔno ara nam na ɔrepere te sɛ akokɔ baatan, ɔrepɛ deɛ ɔbɛdi. Ɛbɛyɛ dɛn na obi nnaadaa no mfa no nkɔ ɔhaw mu? Yɛbɛsrɛ aban sɛ yɛ social welfare system no, wɔnyɛ no yie na ɛntumi nketa for nkwadaa a wɔte sɛ yi. Nkwadaa pii na ɛwɔ hɔ a wɔn maame ne wɔn papa firi mu. Nanso mennye nni sɛ yɛwɔ system bi a anka nkwadaa sei district biara wɔn bɛtumi akɔ district assembly na aban atumi ahwɛ wɔn. Mennye nni sɛ yɛwɔ biribi saa. Ɛno nti na Adom Emmanuel ɛnnɛ yɛagyeli no 2 years 2 wɔ years, Kumasi akwadaa Central 15 Prison. years. Deɛ ɛtɔ so biom a ɛyɛ ahomete a da biara yɛgu so reka, yɛrebɔ ho dawuro bɔ ho dawuro da biara ne sɛ, Yɛn nuanom apolisifoɔ no bi wɔ ha a, wɔn bɔ wɔn tirim na wɔn de ama mfie. Mfie. Akwadaa yi, ɔse ɔnni birth certificate. Na akwadaa nni birth certificate a, ɛyɛ amanɔne a, wɔn Ne din ni. bɛyɛ test. Yɛbɛtumi de biribi ahyɛ n'anum, yɛbɛtwe ne ntasuo ahu ne mfie a wadi. Adɛn nti na yɛntumi nyɛ biribi sei? Ɔman Ghana, yɛse yɛafa democracy. Na sɛ ka bi ma menka bi abamuo no, yɛ sɛ no na yɛde bɛgye abodin deɛ a, Autocratic. ɛsɛ sɛ yɛ make sure sɛ ɛho akadeɛ no yɛnya. Na akwadaa wei, ɛdeɛn Ɛkyerɛ nteteyɛ paa sɛ wanya ɛna 18. ɔreba abɛsua wɔ Kumasi Central Prison? Prison yi yɛ prison a yɛsi ma nnipa 400. Nso yɛrekasa yi, wɔfa nnipa over 2,000. Come on. Yɛn nyinaa nim kwan a wɔfa so da. Sɛbesɛbe, wɔn a wɔadi awu. Sɛbe, wɔn a wɔakum nnipa sɛbe. Mato mo nan. Na wode akwadaa a ɔte sei rekɔfra a, ɛdeɛn adesua Yɛbɛtua na nnipa bi akwadaa ka yi ɔrekɔ akɔsua? papapapapapa. Ɛdɛn na ɛma wo werɛ ho paa? Mekae me maame a, me maame anka nka deɛ medi biara, me maame deɛ deɛ ɛtɔ ne nsam taa nko a, deɛ medi nko a deɛ nka ɔde bɛma makɔtɔ. Oh. Na wo papa nso ɛ, ɛdɛn na wokae ɛma wo werɛ hoɔ no? Papa ne papa deɛ papa ne papa ne kyerɛ me tiri yie. Papa ne kyerɛ wo tiri yie. Etiri no nim yi paa. Atiefoɔ yɛ ma yɛ asɛm nyɛ tenten. Yɛde bɛto Ghanani biara anim. Sesei akɔba ne sei no, adeɛ a obi bɛka sɛ ah, na sɛ akwadaa no osua, ɛnneɛ monyi no. Mmara no mma ho kwan saa. Deɛ yɛbɛtumi ayɛ ara ne sɛ animuanimu yi ara no, yɛbɛpɛ lɔya na wayɛ appeal de ama yɛn nua yi. Na lɔya nso no, ɛba no sei a, na ɛsɛ sɛ sikasɛm ba mu. Lawyers pii wɔ ha a, wɔnyɛ case no nkyɛ. Anka ɛbaa no sei, nka wohwɛ akwadaa yi asɛm a ɔreka yi a, ɛsɛ nka yɛnya lɔya a ɔbɛtu ne ho asi hɔ sɛ, Me ara mɛyɛ appeal ama akwadaa yi for free. Nso mprɛ bebree no, ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Yɛde bɛto Ghanani biara anim, obiara a ɔretie Adom Emmanuel asɛm yi sɛ ɔmmra na ɔne yɛn nkasa, Crime Check Foundation, na yɛntumi nya appeal ma akwadaa yi. Yo abusuafo, eh, I hope sɛ story no watie. Eh, ɔwerɛ aho te sɛ deɛ me nso merɛ aho no. Eh, wiase, adeɛ a ɛyɛ ya paa sɛ wosua na wo maame bɛfiri mu ɛne wo papa bɛfiri mu na wonni obiara ma ne nka w'asɛm ma wo. But ɛyɛ a na awerɛho papapa. Na wo deɛ yɛnyi eh, ne parents fi wɔn afiri mu nyinaa to nkyɛn. Akwadaa wɔte wei. Deɛ ba ade paa ɛna kyerɛ sɛ ɔwɔ 18 years. Deɛ ba ade paa ɛna kyerɛ sɛ akwadaa wei ɛwɔ 18 years. Like nipa bi timi yɛ din o like I don't know I don't understand. Ewiase na ɛwɔ ebi mu timi yɛ den ebi mu timi sum ebi mu timi sum. Awerɛho hwɛ nsɛm a wɔka ne wɔfa koraa kɔ bɛgya n'akyi aka bi ama no nso ɔno nso atɔ nsuo mu awu. Te sɛ saa akwadaa wei menim kwan a ɛɛ ɛɛ ɛfɛn sɛ presenter no ɛfa so koko hu no nka ɔbɛda mu ara na kyɛ sɛ wada mu awu wada mu awu. Nti abusuafoɔ ɛɛ number no a na ɛretwa mu wɔ screen no so no mesrɛ wo ɛɛ kɔ na kɔtwa number no deɛ ɛwɔ biara no fa sɛn ne ɛyɛ crime check foundation na wɔn nso wɔn mfa mpɛ lawyer na wɔn mfa nyi akwadaa no na menim sɛ ketewa biara a ɔbɛyi a ɔde bɛboa ma wɔn de ayi saa akwadaa wei akwadaa no anytime bi ɔbɛka biara sɛ crime check foundation ɛna nam no so opie baeɛ no wɔsu nhyira no ebi bɛka ho yesu nhyira mo no ɔnyam kɛseɛ peace shalom medɔ mu nyinaa mepakyɛ woyɛ new to channel no a yɛte subscribe button no like video no hyɛ ma wo nua bi na afei nso kɔ na kɔ subscribe to crime check ɔmo channel no yesu nhyira mo nyinaa ɔnyam kɛseɛ peace shalom medɔ mo nyinaa yɛbɛsan so ahyia bio.